Nana Agyenim Boateng Tunsuom. Okunkwam ya funura dudu oblibie. Amasanyi na pa ya dane sho. Nyansa koya no. Nana no. Abamo wo. Adina paka ya siwo. Ananka chi. Na chuwa mie na no. Nana no brichi abba. Asam kasiasi. Asam kasia tu abba meja pra ne jani mu adum. Ye ba mana. Wa yine asitina di ankasel. Na Agyenim. Me se asitina ankasel. Ye aja asitina ankasel. Ba mana kasel. Nana no. Mijina ha mana yira no. Anya mede ne dom no. Waka wo mu bo mu sai afurukuro mu ade. Wo ma wo mo ntiasiasa wo mo mfantena se. Wo mo nkwasa no ma wo mo na mienu. Se woni atia wo na aso aya afacha no wate. Wo se obati tie minim sane wa komatia. Me dofu pade me yo bia wo ahwa me aya wo fe. Ne sante wo bra mu a wo bra no me pesa wo nko abra ba ko so amia. Ejara sa me fa wo nua de ne ka ho na mo me mfa ne sa yire. Oba sa de oba yo nua no, oba da kukum santafo. Oba pa bigel sutani ba. Ana ba titi a chichiri wa chiro na waja na kwanti fu fra Asante Mampong de anko ya de wonu kra na afo tukoye wa ma me bukwanku ko. Na so agina nika jan mampa boti tuo isua. Ana nwumre. Nana no. Aya na Agyenim Boateng. Dudu obribia free toya. Nana no wo tuo nana no mo akura. Amamra ne Asante kwaso. Modi ani die ne buo ma abusian. Mo ma wa mo sa mo nkwasi mo abusian se mo kunu wa kan kina gu wada ya wan sore. Ya kopa ba bi de na cho. Na samra soa ya de na ba fitiam ya wano ade ne saya ya pempa bi de na to so ya de ajamu wura kwan nana no wonse no si wa madimuni akrafo si wa madimuni anasa ya de wa mo kura ya wa mo de hia be ma na ba nkonofo uba ni dia na wa menya u na ni mu ana wo sedia wa ba na wa kuma ato wo yam
nya bema ne bema ne dia wototo atwere ne bo no otime to na agye ne bie wate ana obaba titi onu onu Abigail say na Agyenim Boateng na no kwampra ko no otu no okoka na nanu mo wansi ado dia ana na kura wo kwemu wakwa waye wahini nti yebebusa no se wo kwanso sam ne sai modama okuta ne sam tantu ayo ba Abigail odi mamu piesie titi amo se pantu anano modama onye anyumre di obaso wo mu wura mu ne ade na to mpakasi aso wo mo fa bi wo kuro wo mo nsa wo mo wi amo fa Bible enter chire se twede ampo basa ya dom nyankopon aya abrimpo ye na ya je de be ya musuo de be ya sai de atufri benkuma atufri nifa eba be bia na na ma bia na atwa Adwade nyankopon se che busia ma mo ni atata akokọ so ma mo asu bie mu de ye so wo pantu sana ma isu onyame wonsira wo wonye wo mu ye wo ma wo mu abotoye mu eni dia ne awra chichira kuma na twede apon fama wo mo enkanka ne ma me ani su sratie ma grace kafra wati no wo mu so mu wie ne sa be na ne ya de kontonja na bo watenasia wo de shiaba dudu abribie Botokuhene Tunsuom hene atonfo ahine anna woyira mo se wo bu kontonja ni o wahine ya ma agina ho dwale enye yie ya ma na atena so wate ya fa Tunsuom gu ho wo mo wie ne sa wo mo si wo mo sa wo mo so ohia wo mo wie wo mo si wo mo nso nana no de gu babra pamwen nana tade akwasi wom nana kansa wom awaya wom esu ni asa twama pokro bia nwa hia do ti munyina wom nana no mwada ma mu fanwa wom mo pia bra wom kunu kwe baba na kwayanza ma twantwan kwojira ko ti awate se wo abibi de baba fia na nya awra wusu na akwamu a wo ho agina baabi akosu ate ni suo na emomu ma wa mo wahine ma wa mo awra chichiro awra dwaye de atuagu ne ho de a ane anana yire no se ensuo mi ansa nyina wode chiaba wontu hu ne ho won fanyale omo yire ne sa wa ma se omo wura obakwa baabi so wa mo kuta wa mo brobia wa mo baha na Agyenim Boateng woni mo amam na won sa amane ya Asante ana ya Asante sam bani bu free mu awa so de mpani ni ehemu dia ane ana brobia ne bahai wa ni fafe dia nana no ma no no mu nim ye toilet ro ya befo kane a wa mo koye no ne amfa nka asem dia ya de ka asem a wo kwato a nana no wansi ado no be ma na binie se wo ye bia no ama wa mo bi e bia no obi su pebi ade aye nkaye eno so dia wo yire no be ba no ya fa no fa chuchu to ye ye ne sa wa mo tishu kasia pa eno so ada so wa mo pabwa eno so da so Agyenim Boateng wo yire no so ni ma de efe opa de papa ya wo de raba bi so ya ho yie no dama na wa mo pegu wa so benya nko wo betena si o eno anu mo de ba hwawo ena wo yire no se sa wa ntena si ama wa mo a ane ade wo de ya ho yie ansa no aba bonte abetu nsu agu ho wa dwaye no anyi fefe wo yire mo ma tu ade ama wo mo tissue a wo huro wo nsa wo de ba pepa eno so eda so ya wa no ba so wo man ka twade ya nana no mo ma kutu ka ho wo mo incense anu so hyehya ho banko na fo hu fresha nana no mo ma mra wa samanko aso wo hwantu wate sade wo hwantu anani pa nyina de bububu ba hwa ni mo no asama do akwantu a wo tu wo hwantu nana no mo wa chirichiri wo mo mfro no abra wo mo ma ba bi pantana na home nana no man ka twade wo mo kru ni hu ninka wo mo afa nka twade amasa nana no mo twitwa mfanyi wo mo kru wonka no mo de anka twade ba sa bo afatie di nipa na fatie di nipa na ma nipa senta mo dia ade afatie na no nka ya anka twade nana no anka wo mo kru we dia
na asama adwadamna wo kodemu no enka won chakakra enfama wo mo eno so ya wane baako ya wo mo de ba no wo mo wie ne sa wo mo ti wo mo so kodua wo mo pesto de ahodo wo mo nsuo wo mo brush Agyenim Boateng oyira mo say niama we nyina ki ade ma wanka birthday ni apa de papa bi nanki arapo ni ade ama Bama na niama we ya de ma wo de kwanya asama do ba mo wo tiri mo de ban fa ban konofo kasa ni pa unsiri ni pa mo oyira no say bama na sama do ko hanya wo mo ahia ya ma wa kwa ba ni aka cho se fa ba bi tira dia ani wonu mu kasa au kasa kire ni pa na no almost say almost toilet almost up wo mo bua na Agyenim watena adwaye no osiesie no a wodi twini nantini wo mo sawe ka ho asante sam na yeye anano mo adamo ebra ba men na ohene obewura adwaye udu enyina wo mo krunye onfa mo wie na sa wo mo kiso wo mo tao wo mo samra sham kanfa samra de yabu agu nsuom a ya sa afra mo de agu ntuam wo mo da to ka ho nananu mo fo da wata adia bia ya di bra ga ya sese ya ho amai so wo mo de bia gum ababa titu ni unu abiga nya akopọ wo nhira mo wata no omo pada omo dato omo spra hodo enku ahodo niama ahodo ya di ye huye amai se ba ma na je oyin fa na fasiesie wo onwa akwa na hoti wo twa wo fe eni pato won ka obi epe na Agyenim Boateng aba ba hwa no dia ani abasa ya dom obi e so kina na sama pa mai kuma se ma Ghana mai ayin fa kunya ka se aba chowa ni mu a beba na ya ati wani mu ate wahine said na wuti ana de na Mampong abonti no fasa atu ohonja fe ni pa nyina amehwe eno so niama we nyina mai se wo mo de mana nanom na mo de asiesie wo mo wie de sa wo mo se wo mo akuta wo mo ahwehwe wo mo ni kano aya ahodo mienu wo mo singlet aya mienu wo mo basa shorts aya mienu nana no mo tuntam aka ho bi ade bu sha ya kumpa be ma na wa wa ya na ya kono enipa nyina sha ya wa re mo am podo peso mbe wari bi wa hine na ada no aye yeseye wa yire no se ahomfa we nkasampa so enkansa asasi tokro be nkonofo yire no se niama we nyina ya de ma asiesie wo ho na fatu kwa ye ne sa oba patiti ani woni Abigail almost say Agyenim Isumi mo bro Agyenim Isumi mo bro oh Agyenim Ana oyira no omo se wa mo tompa wa mo no na da sunya so fa adwene da ma na papra kwa wa mo to ama wa mo tompa bi emu nie da se bra sa wo da so 42 sunya so wate asa sabadu won kai ya oyina wa kai wa mo ni asundue agwatente ba mbon hwa so fa eni je de abuto ye mo am de ba na ntiati asefo asasi so baba na ile no se wo kwa wo kwada di ya kai wo mo odi se ba ya kai wo mo piesie ya kai wo mo oyire no se keta wo mo samo ana no wo mo dia wo mo se yo tudu kupudu mienu fama mo ana nyumra
Apapim ya wada. Wamu bejina wamu kunu. Awe wamu kuramu. Nanu duku imonchama wamu. Wamu fa pipa wamu fifre. Wamu fa pipa wamu animo nisho. Esansa ya abrahose. Nami bejina ha. Anan madia na adehye. Ananu Botokuhene Nkonya. Ananu mai mafo. Ma bia wusu sratie. Abusi abani ni abia na adwa ni nyakompata ti abro tuna na no mo abuti. Antose kai. That's na bema. Wadane wo bada yama ba mo wu. Ni kanta pechi afunku. Asade yamu amu adehye. Aya monsemo. Monkuma afua, monsurance fua nanim. Monsemo. Monkuma afua, moyere nom. Oyine yiri titi. Adu wa hene ida bigel. Awusi apani wo mosuma mi aba wa na wo. Mami kwadu. Afrotia. Excellent lady. Yampa ya ho asem. Na yemasi bibi. Anchira busi apani. Na afọ amansa. Anan matna konya. Ana na anan mahima afọ. Mani abro. Mani abro. Chira mono no. Isa ni amemu aje. Mwaje me mamopia. Me mamopia. Me mamopia. Ana no me mamo yakwa. Ani mami Grace, say no mo sie ni. Omo se ne mamo de aba, aso mu feso. Nti na nanim kura ne mu, nti wada wo obetimo de. Aba na se le na nanim. Esie no. Ya da mo ase ya wisi. Esifo ne nkumafo. Na na so da mo nyina se so abani na de hye so da mo nyina.